na no more the TTS meeting no kwa wie no na kwasi brane kan say policy rate no o my Ghana isi kakra be Apartheid Bank of Ghana mpem for chese o matum e de aba begina 22% ya eno no eye bosia empempi no my Ghana isi kakra be Apartheid Bank of Ghana e de ma banks no na banks so no so no e de ebreye na je se kwabasa no a bosia ye kwa akwaji wo banks ahodo no e be kosoro na busia ye kwa o ma no so ye ne opene Prince Obri Yeboa enkonkodi nkomo papa yi oyobi a wapini ye pa e o sika semene no ntutie mu na no meeting ya na Bank of Ghana mpem for kwa akoye no ye ne no kodi nkomo mo ka kire Ghana for say ye susu mpagya egidiem ye nto ye bo na meeting no ono de ohunu say bibi papa bi ebe free Nazareth yaba ye nkobusa ne say wei ana na ohwe ni mu say ebe free meeting ni mu aba na ora Prince Obri Yeboa ati yenka Sompa FM suni ye Mohamed akwaba Mira Yeboa mejo so enawie megiri sempone ye yeah oba de adaroma why na famu de aka nipa any politicians betoto o man na memu amane ma akoye Erade ebeye na famu de ama eno soso asoso amane ma akoye Bank of Ghana meeting no ka kire yen say yen susu mpagya egidiem yen to yebo na wo de unhu ne say bibi papa bi ebe free meeting ni mo aba say policy rate ene nam 22% no eno na wo say be free ma ba na meeting no Mira dedi ka mechia na machia woni watiefu nyina mechia asantema ewura ene baabi amu kasafi so amene ne mpatemu said them di ka de betu dwa no na my study the trend of Bank of Ghana ekwaya wo fa so ye omu niema enti na minim se e likely se omu be increase the policy rate na ohwe ade a wo maye na e wo nsunsuanso bebre said the beya ye chief for better asinti no see e ka se policy rate ya ene se imagine se what the ka chirim ba ma men ka se enya policy rate nko na Bank of Ghana e increase no we say increase the reserve requirement rate, that is the primary reserve. Now you can't watch your policy in you can't primary reserve requirement now. A chesa Sompa FM we a bank. Now okwa bontena kwajiji deposit ya. Say u total deposit ya sika waje free u customers 1 year 10,000 Ghana. E mu 15% untimi mfa loan. And only the meaning of reserve requirement, you know. Say emremuno, so the kotu baby, and no their own fine then anyway, Juma. Either you place it with the Bank of Ghana or it be in your vote. And no kasika, ultimately then, would you Juma dear home? No, na soon and say, and I'm say we see kana wajen on emrenti, untimin father dona matchmem for a woman fine Juma no. Who keep pussy Canada dona wa one chain. Enti emma oma bie ankwanko oma bie omudwumadi a omu bepesika e de aye omunyuma no omunye dan enya enti emma adwumaye sem entumpon so a esuntan so de beban se ebema unemployment rate enipa enya adwuma nye na yeden akoso na de ama Bank of Ghana adwuma anamo a wotui eye mihu kese pa ne se we increase the policy rate from 19 to 22 and was increasing the reserve rate all simultaneously. See, for Bekaya, the last 3 months, Bank of Ghana, na policy rate 14.5%, and we increasing it about 17, in the core 19, and 22. And the policy rate no elementary bank ability to make my day, Amabusia. The net effect is that in Sunsansuano, Emma banks are who don't enya Emma ankwankwa bosia amumu fanhye omudwumadiem ema adwumadie ne nyeden entumpon na de mene regulator enya adwene enie say yeka inflation a eye whereby enipa de sika bebre echesi fewer goods enti Ghana memu akoba se niema bo kwa na ekosoro enti ye inflation mu na inflation na ye wom no aban na me ate ase se eye imported inflation enye inflation a enye Ghana for na enye sika bebre ne de kwa akotesi niema ayeden akoto na mmom eye niema bi a bibia asi wa adwaman foforo so ana akofa saa niema ni nyina ayeden aba no sete saa de a you don't use the same old approach na sika ewo manum ebusu a na increase policy rate any reserve rate to control inflation no you don't use it to increase control the current inflation. The current approach of controlling the inflation e de ahokere kese ana ebeba ma temamufo ene you ekwe
Na yɛwura prince ye nipa binom soso nsusu ɔmode pɛnie ɔmo se sabre ya Bank of Ghana pagya base rate num we policy rate mum policy rate de akwa akɔgyina 22% na kyɛ sɛ bank no a wɔno no kɔ akɔgye bosia de free Bank of Ghana hɔnom no wɔno no de ne gyina 22% no wɔno no agye a wɔde bɛbrɛ me yɛ aboama wabra me soso me kɔ akɔgye bosia de free no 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 soso apagyam na amanfo bi susu sɛ asɛ Bank of Ghana who say Sikana Babedi amanfo ho enti on person mo fa saa kwan no so na bia system no Sikano se na yesi akwakodidi amanfo botom akohyehyɛ amanfo ho a amanfo nye ready so mbe release no so so ma gibi e de akogu banks no mu saa na one saa fo no be ya adwene saa kwan no so medical the approach the regulators of the economy and they resolve this current ahokyere wo man they are not the best. And yet no ewo miminim de kakra mu no ebeden ebeboa de di kai unemployment rate according to the Ghana Statistical Service June year etwa mu unemployment rate akosoro akodu 13%. It happens to be one of the highest ewo regime anansan yeden yehunu. And whenever there's an unemployment rate no who create business atmosphere be many probably ashe wo ma adwumadi ase. So we share even 2022 budget was promoting entrepreneurship. So who promoting entrepreneurship wa atichira say esese woman interest rate here then eba from na ankran ne mabuna o ma wie school ebetimi akọ bank akọ sika e de abayi o ma adwuma. By what the government main objective no to promote no or practicing the vice versa of what abana so then o promote no. Into the net effect e de ahokyere be then ebeba. There are a number of things the government could have done because say enya no kreda say ubie utisha bontina ubie o telephone na obusa Ghana for say kire say inflation niema bo ekosoro no ase kire say monya sika bebrenti na ama niema bo ekosoro na migiri so watiefo ana ofu info be di madanse enye sika na abatemamfo nsem ana niema bo yeden ekosoro but from abana no mu nsem no as a result of external factors, and you may be fear bontain, abino, any who suit to me, and akofire then, and akofaba. And whom you should the same approach, he said, because the inflation is near external factors being imported, no, whom you should that kind of approach. Sikan your mind, Ghana for nation, and it is also increasing the policy or the monetary policy control tools, no, also increasing, they said, the bear sikaka care what. To me move on some a better free and some and the more and a bedding a beba. I think the government the managers of the economy should develop a new approach. And new approach and yet day new approach no a bebo am rant and maba one and juma ye isika sembe jina ye sidi no so no ebenyana mon papa bi agina so na timi a compete ye with dollar ne pounds no sa new approach ne bi ne de hin. Kwabra yafa obi ni ama na adwuma yetua na ka bibre de gi sika no but for the purpose of what tie for nti mema on fato ho mienu. First of all, the inflation na wo memu no the supply side say eniama ye kofa free amanone abegum ne na akofa aba nti the supply side of the inflation no we don't use that kind of monetary policy control no fanya den ensolve but rather I would say that the government should embark on the deregulation. Yeah, the policy rate and the inflation interest rate no. So make deregulation. Apart from the imported goods, the second item ama inflation akoso wo no the price of the petroleum product. And the price of the petroleum product akoso because aban no edi mre bia ba ye fe ni deregulation enya aban we na de bay aban dada na wo mu free so na de bay deregulation ne the price of fuel akose oil bulk oil producers na nsem ama ade achi bia na wo mu otunyo mu timi de increase eniema ne bo ede petrol bo na se wo mu bete so enam se petrol bo koso a ewo ntunsanso bebre ewon eniema bo a ye ton wo mamu cause inflation no. The first approach in solving this increase in the inflation is that the government must suspend the deregulation. We be able to say abandon suspended deregulation. Next, nema fan obo we jama so ekosra abandon beden eso beboka. Yes, it is true, but
already now young 1 year sad and kwan abine ye than air boka. It is better the government suspend it temporarily. Now they see the stability and inflation burden. Ebejina and your money we can go back into the deregulation regime. Never a woman. So with this increase in the policy rate and the reserve rate, once the deregulation is that so area juma, young and TSA now what you and high bet to petrol by 5%. As soon as you bet to man on the policy rate no person control inflation and yeah juma and your money go beside then akosubim. And layer one, so the government must suspend the deregulation and rather call for a ceiling for the time being, at least for the next 3 months. On for hot into the price of petroleum products, so more money increase and for stability in Emra. The second intervention I may recommend to the government is that so we shall gain a government on my back. Say you know mudiga kesiepa. The last time I mentioned to me, will be some question. And no mudiga kesiepa, or my China. And China for open mindful fra, a munipa do so Ghana pass is here. China for so come home. The government must create a parallel currency market whereby yebema China yen no etimya benya trading hub e wo man Ghana mu de me pa che ne say yedwadifo a ekọ adwaman so akoto eniema ade free China no because say China pan yekofa niema kese no ehu hia se omo beba be $1 no mo koto dollar ni wi a omo de koma ko change dollar ni into yen wa China ansa no omo de afa niema. Once we are able to create that market, currency market now, our importers can get the yen directly from Oman Ghana. No more than by so doing, it will stop putting pressure on the dollar. And also, I'm a dollar ni meya hoden. And also, Babuama, Omo Kofa Niema, I used to buy dollar. No, so no, a beba for mama at the inflation, any the city depreciation in your bedding, a beba form. These are the technical things. The managers of the economy can look at it. If there is a strength in the argument now, we did this about Kosonabwa. Mamenka say, Enya Ghana nebedi kaya we decide this own $2 and fankota de Ujaman show. Or maybe to say Saudi Arabia, because of the same problem, no, they decided to rely on their currency. India and South Africa are striking deal. South Africa and Russia are striking deal. So when they are going to Germany to buy the price of petroleum, they don't use the dollar, but they use their own other currency to buy it. Ama dollar who they are no yaje after musika semsono and near stable. We can look at it, study the trend near her say a idea bit or my Ghana. But yema dollar ninya dominating force net waswa. No measure be a bane beba ebeding a bit me asano. Prince Yada Sepa, was for way open Prince Obria Bois, Wabini Yepa, Osika Samnon and Tutu Monano, meeting a Bank of Ghana and Penning for Kokoya, Yefri Muba, a policy rating penning for Tutumu, and the Aquacujina 22% ya. Napa payers and a meeting in Becoso, no catch a Ghana for so you who say meeting on Yadia be Papa Bia be free Mwaba, and your corning Chekubus and say, way. And I know what way, Sa Bank of Ghana, Beya na, and on also the Susie Binumaba, officers here, Fasaqua and Sobeboa, and me sick as 7 and 2 ye. And Chakra na and this Yamanyokono so Bobo mo samba twaba. Now I impany for bedi one man in my film pimian near Dunaya Batwa. Wama Gania Batumu. And now some make us some Yokona be PMO Santa Mantemo. Ya Wamudio Mujumedio Masha Drobi Ebasha so. National Chairman Adema NDC. Eye ora some of Sompa for na and Wadiachi Abiajumedia so mine Yaduba Chetana Sieno. One needing como a fine shape here. One of Ediguaquim. Party executives or national executives, regional executives across the 16 regions. And the Ashanti regional executives, and former appointees, former MPs, former DCs, former ministers, former CEOs, and the cadres of the revolution, cadres. And we are any year, the Apotokasam, friend orientation program. I may be a no, Kumase, Crew, Kasim, and
nipa ebro beye ahanu na ye deploy woman ye be ma training any orientation ewo yimadi a ye be ye no na me no kasa de ye teacher mu akọ all the 47 constituencies from akọ ye second phase first phase of the exercise na ye be ye replacement of ID card for existing members woman no more card data from 20 up to 2018 ye by any other replace you because ye card for you akọ abefo so amayaye electronic and digital ID card no ya bo modern say they replace old cards now na your party man no ewo bi na woman no mo din we register after 2018 ya bo modern say ya replace cards no na mom therefore cards na ba no second phase and na ya share no ya be register new members any old members so mo over the binti no mo din any register no mo ni card ni bi no mo so ya register no na ya to your go constituency na yeah share from branch to branch na yeah be almost 2 weeks our Ashanti region na yeah there exercise and you know ka say the phone na ba national executive committee members so bia Ashanti region after your regional frontline officers na yeah regional youth organizer regional organizer regional secretary and then regional zongo kokosum and omina so abba Abusofo wei eye NDC amanyoko no panyipa ya oye titene de ma wonom Yero Samuel Ofosu Ampofo ya famo friend NDC amanyoko na tena ye ne famo ko MPP amanyoko no susumu en na no en MPP amanyoko de krata aba bonti we krade enra en omo ye ne se na no bi empanimfo bi ma kwakoda suba bi adi a omo fi se etia party no enhyehye omo de agu akwamu a omo de kwakoto ba kwakoyi pani a obehim franka de amanyoko no nti no omo ye ne se mrase adwane a omo mrase adwefie ma de so mo tafo pankro no abato mpesi so papa no masama no a complaints committee a e party no so okọ no okọ face wo no nya ono nko opani ono so kuta franka mo e de ma party no e wo kon katamanso abato mpesi so 2020 elections no e ye hopes na do eso no wono so nkwai na sa complaints committee no wonko face wo no e na omo so a wo mo atete so munya president omo bedi MPP amanyoko ne demo e ti so ora alankojo chematen e de ranu ma akaso so no omo e be steering committee no ebehia wu mu no mo de nhihia to manim se free na ekono se bibi se sia asotwe mu ode be kode ama wu num eno na nana boache a woye national organizer de ma MPP amanyoko ne chese se du babi na wo so omotia pani bia omo beye wa bro mu nsuru bia. The National Steering Committee tracks now. We found that activity, that act, as wanton, display and disregard for the code of conduct, and especially General Secretary are all representing Qatar National Council. General Secretary and the Chief Spokesperson for the National Steering Committee. General Secretary and the Chief Spokesperson for the National Executive Committee. General Secretary and the Chief Spokesperson for National Council. And even national conference. And probably because we are on your teacher, the Asumana so many who he said, General Secretary Kasa, not so good in the na and Sampata. And Comodia, of course, only Dino, not an also more and my party in Kabum and the party Kanko. Now no Kata, you are General Secretary Sobaino, now all Bobia Coco, now all Kaibia. And maybe I have Sabe, that told Safri in the community. And the actual Kata, Kakoma, another presidential candidate who for Ira Alanko Martin. That showed that we want to tell everybody that we can bite, but a party here, to us here was a party in Nipan here, to be Pama Samuel, and an accounting, Jabibia and over to was when you can keep Tamuji, which is you. Let's say, my name for the case issue, and what I mean, slow Bibia. Here be a support. We need one political party to prosecute the 2024 agenda. We want to pretend over an election. If you know, now Obia would do we want to have one MPP prosecuting one agenda. We are going to very I say I am part. We have seen several breaches, but I don't just also talk also the Bunetia. Would there be a highway? Police now say road where you lines is a not die a big now. So cars a could or lines is a none of the uncle on that. I was away a lawyer Henry Nana Boache Dodona Sarmanesa and a B1 national organizer Edema MPP Amanyukuno.
Dr. Samuel Kwabena Boache Boatin aye panyipa ya wokɔ hafomantamu a apomde adwumako no wadano no wɔkyerɛ sɛ nyame adi wɔn mo afofie ye papapa wɔhwɛ na sentam yade ahodo ayiyi ne ti wɔ mantam kayɛ ye mu kasepa ne monkeypox no a nyame adom so yade no obetumi aka sudua no wakyerɛ mu sɛ wɔn mo nya aka sisi bia ye di wɔn sɛ yade no bi atiatese ɛwɔ hafomantamu wɔsɛ bɛsɛ na kakra ne nipa nan bi wɔn mo hyɛ asese dodo wɔnom na ebi kura de nom susu sɛ monkeypox anase bia Lassa fever yade yi bi na so adokotafo kɔ hwehwɛ mu a de fɛfɛ mfidie mu no na gye sɛ mo ba kokora ne wɔn mo a yade bi akyere wɔn mo a gye sɛ akwakoyɛ ne gyesɛm wɔde sanse wɔ nyina to dwa wabra na wɔn mo di dwuma so ɛwɔ goso ɛfa pomde mu nsɛmu ɛna Dr. Samuel Kwabena Boache wɔbu akontai ɛde kyerɛ For the year under review, recorded 248 suspected cases, 58 turned out positive, and unfortunately 3 died. The COVID-19 vaccinations are still ongoing vigorously in all districts. Vaccine hesitancy issues following the review of preventive control protocols are being managed. Usually the president announcing relax on the protocols. Now people are not afraid anymore, so they don't want to have the vaccination. So we are taking this platform because I'm fully vaccinated. I've had my booster. So we encourage everybody under the sound of my voice and to encourage others who are not here to get fully vaccinated and go on to have a booster. It's very important. You are the change agents. You are the leaders. And for your information too, pregnant women have been included. And children 12 years and more have been included. There are vaccines for our pregnant women. So please, that's the message I'm leaving. It's very important. So currently now we are even working with USAID again, strengthening the care code project to train champions. So 2 days ago I was here, and my good friend Naga was trending. You know, trending. That's why I say trending. But I say I don't. I should say viral. It's on viral. Whereby I did here and it's going around. So everybody should get vaccinated. Join us, health workers, non-health workers, to do this. And the region has no active COVID-19 case, but it's worth mentioning that we also suspected cases of other epidemic diseases. We had 3 suspected cases of monkeypox, 1 of Lassa fever, but they all negative, thankfully. The Gulf Hospital for Information is a sentinel site for influenza-like illness, and the region had 147 suspected cases of influenza-like, and 57 were positive, all from Esnafundo Municipal. Fortunately, there has not been a suspected case of the deadly Marburg in our region, although we share borders with Ashanti region that had 2 cases. I was off away a year for my temo panyipa ya bana pomdimu wadano Dr. Samuel Kwabena Boache Boatin. I was yourself and Wabaka, who I come says Sompa 93.1 FM. We are prem to break us here, and on some Rabia will be an Yagusua, ya de Mamono, Safi, and Wabaka, who Facebook, Yamua Kwaba, son, I'm crossing a walk, Sompa 93.1 FM, and a YouTube Susunoma Modica Hono, Yamamunina Kwaba, when I'm coming a walk, a year, Sompa TV Ghana, YouTube, subscribe, now do a gentle news, Susunamo Biabia Honum, Yagusu, Yabeka Senema Mono, Yabeju Jama a day amount. Otiaka Osunyan and Potamo Hase, Sompa 98.9 FM, Sompa 98.9 FM, Usunyan, and in Potamo Zian Twakaseno Samo, near Famon Kongumasium Nanano, and a Mampenin and Adudanko Kufu Rabain, Wamoya and it's a TVT, and next time, say yes, science, say yes, technology, say yes, massy, Wamumium, na Oma Tritrim, Sebeya, oh my God, and intro don't interest Sassono, hey, Maya, Wamubeya, ya, oh my God, Dachisu Monasi, almost yes, Bia, Nenoso Aqua free bunta, and yes, Bia Quabranibi core technical school, na aqua to say, near my was what they call near the Dintino, Nequacusine, you chroma say cradie, or core technical school, nay, vocational school, no more, yes, wabon, umoya, and count technical school, and vocational school. Now, was your call Bosia Bonte soa, Bonsec Standard School, yes, and Quadana or Honomono, or more a young one, dear Bia, a brother, so are they a traffic light? Yeah, ACC ya kwansua. Red means stop, yellow means get ready, green means go, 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 and go. No, yes, so my be. Na Penning Power that school no proprietor, Yera Joseph Bunsu, there's some performing some for able to make a cry, which him ye ko mupa, and my son Quadan to Tom Siwano, or more 80 years at traffic light. Started STEM 6 months here. Until now, about I say, the person saw young Corano, F.A. or normal 6 months per teachers and HRCS or more children or more aye, near or move to me aye.
And then so I'm approve we say yeah ma wo kwan na aban boaye ne a de ebe pese wo nye bia no wo betumi aye na ye adwene say boase ya traffic ye no any 6 months kra ene say ye na nso na contractor GC kakese afiri mu edia say faso bia amaso nti ye say ye ne awisu ye ne aye mofra no na aban ehye mu din a ekire say nkra na betumi aye sa no ma we a yen san fan koma company akese bia emfiri baabi so on from on any traffic light the where the mofra e dey 6 months aya say a supply say ye hu sampa sa ban no was system na sene na we push school so a o mo ni age ho so mo be ye na e kire say o be ye ne esene sei amaye na so mo ni kan ye no ye fancy ho na enom wankora no se be ya o betumi atwam ewa ha na ye botaye kese anti ye de ye nse ye de save ye nkora na omo cross kwan san no mawura su I was trying to wear a bon sex standard school a war boasia bonte so mo proprietor Yera Joseph Bunsu ne tene nka no na busu ade e beka hu Facebook ana say YouTube na be hwe nkwada no mo ye traffic light ya ye ka ho asemi nkwada nketenkete o nyo mo na say white ne say pink you say cause you winning there the t-shirt orange say orange then too nkwada nketenkete we na ye traffic light o ma ya de o ma ni so ade ho no so na se be ye beduru ho no ebe woni asem nyame na ye ne nkwala ne di nkomo bi so mo se de ade no mo de traffic light ye ba se chen be jira kwan no ojina cars no me twa kwan by ye sha cars ma for ne so school kono no ye by ma for school there omo do mtwem bad and I say ye sha de kon de ene traffic light o mba wiase me hu bi da and I me catch me say o me traffic lights and so what like how do you go through some process no technically and ye feeling kutum and the bank is ma esua o she the mechanic say madam teachers for nase so my boy am yetuma ye nyoma we a ye ka say pese yi e do mase the mechanic say me do ade ye hia moa e be sha ban say obeboa ye no aso ya sena metima ayaye ni yie in the next future e betima ye traffic light we be na e gususu ye other projects e be water dispenser water fountain and accounting machine I betima boama ye jumede edu Ghana I am Rama I was trying to wear your boasia bonte so bon sex standard school e wo boase ne yekoye ne nkwada ne che say wo musuku bus ne begina ho say ye adawa foi taxi ne trotro foi enkanka ne wo mo mutwi myself private car foi wo nyina no mo twem to mo dwene wa no mo so mo ye bibi ebobo school na no ho no mo koye traffic light ya wo mo ede aba beswe na se be yo Ghana abusia we ma ene na no mo nkete no ma ya de fefa eti se ye se be wi nyame so nko ani oh ye konsan foforo na Binary Delegate Conference bi akoso ewo koforidua aya National Association of Private Schools one mo ne di se adwuma ye to nsa erfra kare mampanyi ye Rajon Dramani Mahama ne monyam ebetachiri ewo no de akwakoto dwase wo campaign wasisi dua se nkakra wo man no ye nwoma hia no asase a ete kofom enchakure begu amagane ye hunu ye wie ye babia kwakoduru na wo kire mu se nyese bi agya wo bo man ne fom na so amai bia no womasua agina wo manyo mamiensa baako ayeso be ma mofra ne kwan be ma won makonya wo bia kwa suku a wo pe babia wo pe so obetumi akwa ma no nyina tumi awie peye de atoso mienu so ye se nuoma ankoda ne de be kwa akade sika ne ade nuoma wo metoto nyina ebede na kwamu na ne bo no ayefo na obi atumi anya bie de atoso miensa enso ye se suku na won mokọ no akonya won mu nyana de kira mpanyefo ba kira wo mo se betumi edimu yie bia ma wo na nkoda no enya babi pade asie na so hwo mayi mu a mampanyi na danko akufu ado aban a wote soyi waye nuoma nyina troka amane yedi esuku nu so akwakoda ne amanyosem bibia amanyosem ne de awurawuramuo amane suku nu yentimi hunu nanim nachi abai bia ba de ope ene wo ye no eno no che sa nuoma no wo ekoso o my Ghana mu no si anhwe ne antwe aba nsia no a ede wo hawo ene bebreye. It is instructive that the theme for the 2022 conference is repositioning private schools in the era of digital growth. Education is now more than a mere avenue for opportunities and success.
It is a prerequisite. Education has become the most valuable currency of the digital age because children in Ghana are now competing with children everywhere in the world in this information-rich global society. Quite clearly, as a nation, our competitive edge is linked to the comparative robustness of our educational system. And private schools have contributed immensely to Ghana's education delivery system, as well as to our socioeconomic upliftment over the years. The truth is that we cannot talk about Ghana's education system without acknowledging the very complementary role of private sector players, which is anchored around those of you gathered in this hall today. Ladies and gentlemen, our educational system has witnessed a downgrade because of the policies that are currently being implemented. Sacrificing quality and introducing hidden levers of cost negatively affects our agenda to improve our national competitiveness in this competitive and complex digital age. And the situation gets worse day by day, not only in terms of quality of education in the public schools, but even in terms of the quality of the lives of the children on campus. Recently, you've seen videos of secondary school students dipping their hands into hot banku to fetch their share because the feeding is inadequate, they are very malnourished in school, and the parents have to supplement by every day providing additional provisions and money for these children to be able to feed. I have not spared any opportunity to encourage this government to consider a national stakeholders conference to review the implementation of the new policy. Note that I use the word review again. This is not the first time I'm talking about a review, a stakeholders conference to review the implementation of the policy. And what you know, President of the National Association of Private School, Dr. Damascus Ensokasai. Today, technology rules the world. Digitization is facilitating learning and molding minds in many specialized sectors of development. The need for embracing the digitized school has become even more glaring with the COVID-19 outbreak and its subsequent impact on educational institutions across the world. In Ghana, COVID-19 dealt a mortal blow to private schools, especially low-fee private schools, many of which are still in the intensive care units being kept alive with oxygen ventilators. Appears to be almost 100% concentration on public schools to the neglect of private schools, in particular our low-fee private school constituency. For instance, why would the ministry organize the first ever national standardized test for basic for pupils of public schools to the total exclusion of private schools? Remember, this test was supposed to assess the educational attainments at the basic 4 level to inform government interventions towards achieving required learning outcomes. So how do you initiate an intervention when a major segment of your target was not assessed to find out their strengths and weaknesses? Again, how do you introduce an education reform, the Common Core program, for all children, and yet, when it comes to training teachers to handle the program, you deny private school teachers from participating in the training? Private schools are not the profiteering Shylocks who extort exorbitant fees from parents. Many, particularly low-fee private schools, are social intervention initiatives within deprived communities aimed at addressing lack of education opportunities. I was your phone attending a president, the National Association of Private School, Ora Damascus Tourism. I was here, you so Sompa 93.1 FM, we are prem to break us here now.
abusama so guso amutie ne yemfa seda ema cloud internet Ghana yese wo internet won sensem nyina fa beda yen na yentoto enfama se open wifi nom hotspot deployment nom CCTV camera installation digital security locks nom web hosting ne internet won pempana wade de mesero enko ba bia se cloud internet Ghana na wo so oba yatena ye na ye boawo ye wo tech hey ya top high opposite Love FM honum na brosan no a kuma Ura Bank butumu ne ho na cloud internet Ghana ye wo friend 0244601933 0244601933 ne no emonkomo akokra mafia series no so no ye kan for de ama wo memenda bia anwumere 8:30 ekusi no nkron ne ye say twa repeat Wednesday 2 ekusi 2:30 efe papa eye wayosi one ventures ne star one and yakabomu a ere sa eye series we ebrewo wayosi wom akabeneza wom kwakumenu wom komfo colleague susu wom a mesra so ani je won sa opese o sponsor na sa hunchemu bia no wa 0249 942842 0249 942842 21st clinic Abeheba clinic extra comfort limited day medimafo eba center and Odifo Samuel Power Ministry and Counseling Center na so asenemu a ye de akokra mafia series ebremo abuzo yenkwa omano so ne yemfam nkokro no ma francho yate sa branche bi awu ne kro fa so a owuto ne dem no akwakoye ayam sisiye ye ne opani Bismarck champon enkodi ho nkomo opani ma han fine bro na eba ne say na branche mokoto se wawuda ne dem yi me pastor ena no pre na Kronom Afancho Koda Blood Junction na obi AC efi bi e honum na onsi efi ne dey enwie na yenya baako eye onadwen se osi enoma na wode akokatata edana omu AC na omunya enwie no nti eno na okoto se obi ewu a yede ade aso ono no ekon a osen ho se de na ifuno aye no utumu se ache yi pa ntino na ema boy no odi emnika okobo ne maame ne papa amania ema obia epu yede eko na wo hwe kra na nana oye obi a otu kwan ntina school bag ne nomanoma bi nyina esi ono no enchen a ode ho nano no yehwe a emse obi na okun no na ode ahoma no eso ne kon na ode ne esen ehonom emse star na wosibia ye no onye obi a eye ono na ohye ne ho akonfosa sede isi no na Bismarck munni no wo Kronoma Francho ho munim no obi on se sede waye no kra no se wunim no kra na wo hu no fi se like opro oputama nanim ase obia se onim no obia se onim no na one thing say apostle no eba na wo mu eyi no omu na se emoja free ni hunum ni nanum litiri so ahono nanum so abai ase de ya twe ne katrema no ase omotwa ene ne ho akwa ne bi omotwa efiri ho ana omodene asen ehonom na saade we motena Kronoma Francho honom no mo hune mpanyin nsem pen saade we amwe ebinsi ehonom da yeyine ebinsi hoda ebinsi honom kra danti ama tiesia no obi akra ehun de oye kra ebi esi hoda enti we kra na me no ka sei apostle ba omode emu no eko na sebia ye o trechre yen se ne ositia na wo maye hu se jam obeye school ni e school bag e kura si nchen obenya be enfe be aduanan 40 years obenya be 40 years
Patron. Na say ni onya kwala. Debi onya kura na one thing say enye ono an ko no fi say edan ko musi no omunya nwie ya say ka ono akwa na o se no ya konfo a ono no owa bi say owuye no kura no owuye no wabu entwere na omude ahoma no aso ne kon na o lakwabu entwesa na bag no esisi ono nchen bag ne kra no apefo eba ya wo mu yi na o mu hwe bag ne gu ono utumi se onye obi a oye nipa basabasa asole ho no ma kan se bible ne eno ma no ma bi hye ne bag nim ne Ghana card nyina hyem ene adade a utumi se onye nipa bi a oye basabasa obi atime kono agena akohye economy san na ne Ghana card na di be na wo so but my can say person bakuna oyiye but me musa no edina na ewo so okay me musa na edina na ewo Ghana card no so yo da se why da se yo okay yo abzafo we are hosem wasi ewo kronom afrancho efija kwa abre south abaton pesua so asante mantem ha ene ekoye no abusafo ye gina we so na ya tonkra ya ba ye bekọ do jama community day school school ni akoda won so na sentem o hye no ye di mu amanebo ebebrem Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia wo ye bia with speed ya eye Cloud Ghana internet and phone woni ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo ani entertain ko na ni speed ne so de wo hu ne seso da say dwumem efie ana ba bia wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet Cloud Ghana nkwana Ghana ha o provide internet connectivity a entwitwi ni ntwitwensi a dem say smooth dia wodi ye bia a content term so dem out say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service in Kwana and you simple unya how bia you provided 24-hour support demand open a chakwan top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank ne what dine bakum 0202 699 110 and now 0244601933 Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Hey, na fido loans say simple sir. Won so dia beto wallet mu. Just 15 minutes pay. Egem. Mini or turn drinks for traffic mu so dia beto mu. 15 minutes pay. We be dia beto mu. We adwadini we hwan yo. We per small loan wa. De wo hia na wo Android phone. Wo valid ID card. Na dial *711*999#. Na phone code download Fido app. Every Google Play Store. Fido ni ye FIDO. Brie na apply for the loan. Wo first time wo ma 200 Ghana cedis na se wo tua wi a. Next time a pagem kosoro wo mako si 2000 Ghana cedis eye 24/7 debia ampo unkosa lai wo bank bia unhia collateral unhia guarantor sapepepe de unhia ne so wa dial *711*999# na do akọ download Fido app no apply for loan Fido loan l'argent est prêt as you saying the money is ready Sompa komo abusuafo monimi nyina be ya dwen se enye nipa nyina na sasem ha wo mu a wo mu wakukuduro betra radio so beka wo no masem nanso asam no se yen sakade a abedwafo ne arefo tiefo ye de enim de be sesa adwene na obi nso ho aton sompa komo yese awade bie ni wa aseye Bible say na obema ni hu oba no wo se a me honam ni na me dompa ni sete sade a adene ye ware wi a na ye si akire oba ni wiem bema ni wiem de friend is the cheating no
yɛbɛhwɛ de yɛde ba bible sɛ ɔbɛrima bɛgya no agya hɔ ɔde ho baakɔ fam ne yere na ɔma yɛ honam koro na afei adɛn ɛne awade wie a ɔbɛyɛ agyapadeɛ a ne ku nim bɛrima ɛyɛ agyapadeɛ a ne yere nim awadeɛ mu kwaseabuo ne nyinaa yɛbɛhwɛ sompa nkɔm yɛdeɛ yɛse asɛm biaa fa berɛ yɛn yɛne yɛtiefoɔ ne abadwafoɔ no bɛdi ama wo enti hyia me ɔhene ni ama krankye adazoa sɔfomaame premaini ɛwɔ sompa 93.1 FM efiada wei anwummerɛ no 9 kɔpem anwummerɛ no 9 yɛne yɛne ntini ne akokoro bɛtɛ yɛ a ɔmenim awade sɛm yɛbɛkyerɛkyerɛw na wawadeɛ no ɛbɛyɛ yi sompa nkɔmmɔ yɛse awadeɛ bie ni hɔ a asɛeɛ na wawadeɛ bɛsɛe a ɛgyina wo so Wawaria bɛsɛe a ɛgyina wo so abusuafoɔ yɛbɛdom asesɛm agye bratwɛn yɛi yɛkɔ kronom na yɛnka ɔmanfoɔ yi a wo na sɛ ntam yɛde awerɛhɔ sɛw firi kronom ba bɛsom mu sukuu ni akɔda a wɔanya mfie ne dunkono Erujama Community Day School ɛhɔ na abusua wɔkɔ akɔda ndi ne Steven Agyekum ɛba bɛda adwa sɛ ne elder baako fie ɛgya atɔ hɔ na akɔda ne nafofoɔ akɔboa dumgya no ɛna fofia nto ata wɔ no nko akɔyɛ ɛgya no kɔ bunkan fa no so a wɔde tii nananom ɛwɔ ansiedo asɛm ne ba akɔkɔyɛ awerɛho sɛ mie papa sansa akɔda o senior high school na wafiri musa no de na sɛ ɛyɛ adesuafo nyinaa wɔn manim sɛm yɛ no ɔpanya Agyekum wɔn na yɛ akɔda yi papa edi nkɔmɔ na ne yɛtete akyerɛ sɛ na dadua yi ɛnom de akɔda na to mpa mu a wɔkɔ akɔpɛ no korabrɛ na yɛ no papa edi nkɔmɔ no wɔkyerɛ yɛn nsɛm bebree moma entie bie metuma ka kyerɛ tiefo nsɛ desi yɛ no yɛhu adɔfoɔ ɛne sɛ ne nom asi kɔ enti menim sɛ nyame na afrɛ no enti obiara nhyɛ den ewo saa no ma esi ne mfa ntoto nsɛm bi ho because we see na no kra ma te sɛ baabi for kra baabi ahye na sɛ ne wiase si kɔ no wiase bɔ ne bu mu no enti obia nkyekye ne were no yensuro nyame yembehu no because wiase ne sɛ no emfe nkosi baabi asisi yɛ na bae no atena se adɔfo aba bedwame ene yɛ sɛ ne bayi betuma bibia wie tie bɛ sɛ akra sɔfo bɛ hyira so na yakosie ne mu no baabi boys ne yɛ ɔmadwen sɛ asɔba ɛbɛha nanso na ɛnya ade a ehu because yɛ ne boys na kasa sɛ bibia ntimi nsi nanso so nipa yɛ nipa ɛsɛ ɔbɔ ne ho ban ntina ɔno wantimi ama ɔfrɛ me yere frɛ me ɛma yɛdi ho nkɔmmɔ ne ɛsɛ wora wo nyae because nipa nkwa ho hia ne yɛne ne nhyia na mmom ɔkɔ hɔ a n'asoma ɔka no ɛkyerɛ sɛ yɛyɛ bibia yɛbɛne bɛtena se awusuafo wɔyɛ akɔda a wɔnya mfie ne dunkono Steven Agyekum yɛ n'ano ada wɔkɔ akɔboa ne elder ma ɔmadom gya ɛkɔwi akyire ɛgya no mmom kɔku wɔn no akɔda no ɛne no papa yɛ Agyekum ɛdi nkɔmmɔ yi yɛkɔ ɔma no so na yɛne yɛnua kwam radio akɔ akɔdi nkɔmmɔ na ano ne bɛtɔ odwa sɛ mpa sɛ tie senior high school wɔmo bɛza nipa bɔnfo bi akɔ akɔ kidnap no yɛ wɔmo so wɔmo gye 20,000 Ghana cedis a wiase kora ne sɛ wɔmo de ne namu wiase si wɔmo de ne nam fama duru ayi nka wi akyiri hɔ wɔmo de ne nam kyerɛ sɛ basa saa awurade ayɛ adom ma posifo ba mu a maame wɔmo nsa ka no ɛkyiri asɛm te sɛ kwam radio ma han majo sɛ Libya boy komo beza ne ho te say ma me Doris J ne ho te say ni nyankopon adum de abusuafo nyina be kan say sabre a me kese yi mi wo abua kwa polyclinic adwa beduru ha no ya ba beto ye ma me kama wo gya yarehwe na a doctor for say de omosi abomodin aboa ama oba ye no ho atwumi asisi no ho so e wo ha no minia ni kan ye wo hwe say de a omosi aboa aye ntotua di ama no a bebeto say no wote akonde mo ha no a na pania na ye fe dia wo nyina no onwan kasa tere no ne adokɛ bisuafo nyina so abɔ ne nkyɛn wɔ ha no mu a ɔmo nyina aka bom abra ɔmo ɛhwɛ ɛbɔ ne kyia baba eba ye mabɛte abusuafo a nyane ɔmo de brɛ no sɛ agya ne kra tinisi ɛkɔ akyekye no ɔmo anu aduane ne na kuma so aduane no ɛwɔ ha pɛpɛpɛ a ɔmo ya brɛ ama sɛ de bɛyɛ a gya na kuma bɛte ne yam na adɔkta fo si gyina ne so ni nyina no ebetumi aboa ama akoye kama abusuafo no hana ke pese no mudim nanso omawe se nyina de asema no se ekwan bia so nyina omu nyina na mu na na omasi sanse sabra me kase kwa ebra omu hwe omu ne awie no omu so de kakra e koma no ntimi kase omu nsa eda aduane mu a
nso egusu crack afa isa sɛbi wa hwe ya na ɛkɔm no akwade wɔn amba nso akɔpa asɛ ho prabe ti saa bɛ deɛ mene abusuafo nyinaa gyina ha nanso so no sɛbi ɔmo bɔ ɔmo ano so twɛdeɛ nti no ɔmo kyerɛ mu a yɛn wei so yɛmfa aseda kɛseɛ paa mfa ma adɔfo nyinaa sɛ ɔmo nuaba ɔmo adeɛ nyinaa ɔmo sisa ɔmo nua panin ɔmo maame abusua nyinaa wɔ ha no mu a ɔmo nyinaa ɛbɔ no abaaba wɔ ha no bebia na kwame yi awura no madam Doris Ejei wɔse wɔn fa no wɔn kidnap no wɔn de ne kɔ he Libya na nka yɛ bɔ no ama wa kyerɛ baabi pɔtiri ɔno abɛtumi ɛde ne kɔɔyɛ na wɔde ko duyɛ nanso so kama yɛ sɛ adɔtɔfoɔ da so gyina ne so ntimi yɛbaa yɛ no na nka yɛhwɛ sɛ yɛde ne bɛdi nkɔmmɔ nso yɛayɛ yɛnsɛ nyanka no a bɛtumi akyerɛ baabi pɔtiri a ɔkɔkɔ duyɛ ɛno nti no yɛgu so yɛnya mfiri ha deɛ anri sɛ adɔtɔfoɔ no ɛde ne bɛfiri dɛm asan bɛka bɛ meka kyɛ kyerɛ nsuo asan de asi no so ama ne mpɔmu so ayɛ Libya ma menhwɛ anri sɛ memfiri ha mmara office no menim sɛ menya no ɛfi ɔno a bɛbi pɔte a ɔkɔwurawura ne ɛde wura yɛ a saa bere no ɔtumi abɛka abusuafoɔ nsa no nso ɛtumi akyerɛ kwame yɛda ase ɛfisɛ yɛtete sɛ boys ne kidnapping no na ɔmo de ne nenam nti yɛda ase boaboane aka nyinaa no nyankopɔn yɛ adom anwummerɛ no ade abrɛ yɛnnua kwamredu ne yɛkɔɔ ne nkyɛn na yɛkɔ ɔma no so na ne ɛma de bɔni August na Japan kwadwo mframa nso akɔdi nkɔmmɔ afiri brakum ne nkronkro ahodoɔ atwa ho ahyia na yɛateɛ kyerɛ sɛ ɔwura bi a wɔnyɛ mfeɛ no aduonum wɔsɛ ne yere fa n'akyi dodo ɔbaa no atwi mpena enti wateta ɔbaa no akɔkye ne mpena no atwa ne bɛrima no de afiri hɔ ama adeɛ no ate sɛ ten wɔbi ntumi hunu sɛ adeɛ no wɔde kɔ he sɛ wɔde kɔ he yɛkɔ ne kwadwo akɔdi nkɔmmɔ kwadwo ma he Mejo simi nyaba. Kuro no ankasa no yɛbɔ ne sɛ Menyaba kuro ne de blekum kuraso. Kuraso mo ɛyɛda se asɛm no si sɛ ankasa kyerɛ mu ɛ Menyaba sɛ de wɔsi akyerɛ mu no ne okopie mu ɛwɔ blekum kuraso no ɛwɔ bonoma ntem a ɔpanyina ne din a yɛnsaka ne yɛwusu do na afɛ no abɔ ano a ɔyɛ kapintani a wɔnyɛ mfie aduonum wɔse ne yere a ɔne na wɔn nkora nso ɛfa n'akyi enti wɔn ankasa wade agye amanfo a ɛsɛne nyinaa no ansɛsɛ ɔbaa ne nti na no ana ɔkɔtɔ awuduro ɛde ɛkɔ afuo mu ɛkɔ nom yɛ a ɔkɔyɛ no saa de nanfo ɛka ho a ɔno ankasa ɛbɛma ɛne ɔsaa de nanfo no etwaeɛ na ɔhwɛ a na ani ayi nya na ɛyɛ ate no ana ɛsɛ ogya yɛ ɔteatea mu ɛma amanfo ɛbɛfa no ɔde no kɔ ɛyɛ bekum Holy Family Hospital na yɛne asɛmbere ma ɔno ɛwɔ mpatam wɔ ɔnabo abaya edi nkɔmɔ na nkutie kɔnfa so a ɔkyerɛkyerɛ nkyɛn mu ɛnyɛ nne na asi ɛyɛ nnura ɛna esiiɛ na nnura anopa bɛyɛ du baako kɔdu mmienu mu hɔ ɛna yɛnya ne nteɛ sɛbi obi atwa ne kɔte ɛda wura mu nti ɔmo rase kɔɔ hɔ no ɛkɔfa a nipa no ɛde no kɔɔ hospital na ne nyinaa ne sɛ etietie mu a papa no kyerɛ sɛ obi fa ne yere a ɔde atoto amanfo anim a still deɛ ne yere ne ya na ɔyɛ nti saa deɛ a sɛbi ɔkɔka na no aduro na watwa ne kɔte no na ɛsɛ wawu but ɔkɔyɛ no nso anyɛ yie ɛsɛ nipa kɔpie ne so ntɛm ɛna ɔmo fa nrasɛ no de kɔ hospital nti ɔmo ba kurom ha ɔba kurom ha as carpenter bɛyɛ 2009 mu ɛna ɔba kurom ha nti ɔbaa no ɛkyɛ na ne yere nso baa na ɔne ne yere ne nyinaa bɛsɛte wɔ ha wei na beema foforɔ abɛka ɔmo ho bosome mmienu ni ɛna beema no kyerɛ sɛ kwan a ne yere no fa so ɔne ne di agorɔ na ne ngye ho ɛna waka ɛsɛ ɔde atoto amanfo anim a still ɔbaa no nte aseɛ a wei ekosi nnura no beema foforɔ no ɛwɔ dan ɔno wɔ ne separate ɔbaa no wahan dan nti menin sɛ ɔmo yɛ ne daytime nti anwummerɛ no wabɛda ne kunu akyi ɛna fie hɔ nso koraa ɔbaa no na ɛyɛ aduane ma saa beema no nso di abusuafo wei ɛyɛ rɛwosɛm a asie ɛwɔ bonoma ntamu ne yɛma ne bɔne kwadwo mframa wɔbɔ yɛ mu nkyɛmu yi yɛma ɔbɛyɛ wanzam susa suasua pɛn na twitwa bia nti to no ana deɛ no na watwa afiri hɔ no ɛkura menim sɛ ne mpana no deɛ no wɔkɔtwa yo mɛkura saa na menim sɛ bia ɛneɛ na wɔyerɛ fi wakyi na wotwa wa wadeɛ afiri hɔ no bɛɛda anya bi asa yɛ ɛyɛ yɛarɛhosɛm jamana na dwuma ti ba na na dwe ne se jama akola bi e de na bre ne se en wo twa no kwete na odi si ti ni o ebusu fo ko ba se no wo hia abe he ba clinic ba bia no
adano so broken heart woje ho ba bia nyia ko Dr. Bay obedi ho dwuma de amama ho ato wakobu panamu nsayade wakwati bi fibroid yare na hawa ne nyina no wohwedi ho dwuma yade bia ya akere so sickle cell yade kwade wo yenkyena no wayirem tana so apatrapa new site ni wo ben apatapa junction no for 0243 345392 0243 345392 and 0506 460-208. Fido was FIDO. I was your for 1 million and come Nine dial star 711 star 99 hash star 711 star 999 hash 9 yamiensa and a 7 and a 11. In two bedding cabo star no about 7 no about 1. No asabo 1 biem no abo star no abo 9 miensa no abo asha to aso no anu wo dem ana kwa Google Play Store na se App Store na kwa download di Fido app no fa free ho sikare di ohia bia won sabeka na wonya mo obosia ne bida ebedi nka aba 200 Ghana cedis afa free ho kwa ndi obebo bia 2000 brim na dasho na won se tumi aka nko di lie wo bank na nko prebosia chi Sompa monsunie wahini ni ama crunches of mame premani nyame ya dum afia do obegye ne dwano ne mpanyifo adi nkomo e de afa waresem mu woba wase to lie wate no awade ntumi nyina fia da ene ede bebo apono so ofa nkomo bra na yenni hu nkomo bi 024272 5067 024272 5067 and of 0208 608563 Cause yenyina we so ene mfa kase ne nsina yen soso na Rocky DJ aba choko heidie Ofadi akanento aso I was for your general so near yesi ko Veronica Janto akosia somoa wo hene ni ama crunches of mame premier ni kwabna kase won mo nyina yo mafam de ye nkonya na ya adom enafe afia ajewa akode Murphy Asari Eric wono so edom boy woko MC ahwaye wo Rocky PK Rexford Sompa die Ketri aki la school fees and afen so crampo no nana yaw Godfred Ima enen kaire nyina na dom boy ya yere kase bo na besom ye Sompa 98.9 akua nyakwa bro no ma wono so na nkaye no fai e wo ho no mo de besom yen yenso na ye tena se kenkan ye medin ene akosia eje wakode boate menimenia nana ya bo malibia boga yadamose amamonitia adehye. This is Sompa 93.1 FM.